yes, I'm a quaba, if I'm running support, because I'm for you, so Nyansapo, no, I say, son of Badrim, and now I had a tosso and 9, a chateau, and an upgrade Yiadom, Otosomi and San, now why Asantehemaa, Otosu 29. Now you can't quite just some Dote, yeah, now said I shall see free rather than the best in there, and now I had water, Mampani, Yaraso Baba, and can a Mampani for Yarasom Baba, and can a Mampani and one Mabedi, Yarasom Baba, and after ye, one woman from May Moon, no Framan on it, that's one more one man so Juma, woman Yasi Yarasom Baba, and after no Crano, I am man for the Eddie Debiano, Yakahono, Eti and Saura, Eddie Pesua, Yaya, Wama, Yaradimu, Sam Babano. It says, John Dramani Mahama, the Vice President of the Republic of Ghana, Otumfuo Kuni Nana Jen Opoku Ajama, Asanso and a former President of the Republic of Ghana, Nana Addo Kuffour, and Maureen Fee, Sir Dr. Alaji Mahmoud Bawumia, Womunya, show one money, Sir Womunya, John Kuffour, Womudu money, Abetchemano, a friend for 4 months in the Pepuaka, Womunya, Kayo, setting us up for a Shasha Kutu, Adiamamo, then at the yin, then you crack from Mamo. Yan was subscribed and was said, one like another, I didn't tell you to say, dear mammy. Be out. Yemfa yeninche mona yenko Asantehemaa so mekire asuminya yenyina yenim se ye ka asante abakwasem kire mu a Asantehemaa so ho na asante ye piepie efriye tie besi na yie ye wokwaye baaburu da wono ma se kan da na ye wo yawa esisi mu a ye amane ne amamre wo ho asuminya manhene aduana piesie aduana tuabrada wono na wode ni apie mu wa hanom a wono so ene ne drum mo se wamota to santena womo eba na womo ede do abodum se de hyase a ye no sabe wontimi nka Asantehemaa abra wonka asuminya
abusiafia ni nkyeremu ɛwɔ ɛdwoso ɛmɛmɛ nana ya asantoa ɛnsa da hia nkyeremu bia ka Asantehemaa ɛma okodufo ne yɛdenfo ehum aham ɛtigyina yɛ osuomo owiemo ɛne kwase kɔkɔ te yamso ɛma aduru baabi wɔn mo yira wɔn mo no mbɔ pɔsɛ gese de Addo ndɛ wɔn mo ɛfa nomum na ɔmo fa nomum no nana ya asantoa okodufo wɔno ɛne yɛsi etuotu atwebe ma bo nanso nana ya asantoa nkwa de etuotu a ɛtwere ɔno ɔba ne bo ɛna ɛtwere nana na ase na kotaade a wɔde bayi ɛkyerɛ sɛ wɔwuo ɛbɔmɔde na nko yi n'anim a wɔne ne bɛte agyina na wakyerɛ wɔwuo sɛ sɛbe wɔyɛ ɔba nanso ɛsonome ɛna ɛsono a nana ya asantoa yɛma wakɔ aba ni nchemu word masa na yenko edmasa ehene ena yehu se wono so ayi ni tia wone na tena konwa ne dom wo mo ba no ene no de ntia ama ha akyere na akaso no ene ye bere twato wo hini bia wo ba bia edom adi na tinya dom ketwa ena ya sato ma obia ankodwom ankokrom enti ama obia wanya akwanya ama ha dwada ebrada wukwada ne ya wada no wo mu nyina edom ani akyere mo ha no enti ene akyere akaso yie ba nana ye ma woni wadofo nyina akwa aba
Abusia Yankwe. When so a Dadia Swaba and Fumain, and Womo, and your Canada Swabadia. There can one more to a trio, a Otumfuo, a while you 2 or 2 for 2 or 2 in it. To in it, one no any Dadia Swaba in it, one no and one Fumain in it, or more a you Mutia Mobay, Fumain, a you mine, ain't Fumain, and mine a in it, and I feel Dadia Swaba, I will you 2 for 2 in it, and now one more air basses here, almost so do money HME, one more a tutio at the board in a buying, one more tutio. Ebra ohine pie ade kire se ohenkase bi ba nti wa wo hu ne wo ba no no na wo hu se de wo monyom kro ne to so wa na eba etira do preye e kire etuo no toto a na wo hu sesebe e wo himpon bi o ya hene mu hene bi wo no wayi ne ti a wo ba wo ho eno nti tuo hene e na afi fuma man hene na nanom e na wo mo so ba na nanom ya mamo akwa ba Abusia Yankwe, we a Kenya say number 1, any Kenya say number 2. Mahama and Yawuse, one more buffer, Kama, and Yasam Kotra, water so a would track a Bassa Santehemaa, and I know to say, yeah, Mamma, Mania, now one who would track us on Kokra, a woman, and I don't Kenya say number 1, any Kenya say number 2. Piao, I am up for Yamama Faba. So Quanta mine and Mahama Yana be kusi and Afe Sika Bapa Sika and ready and one I'm saying Sika ready so Neredi and I say began Samo Oba won for and on any mine Omo Ayi Omutia Omo Bay say I shall see Juada Ebenezer Ukwada and they are will so ya say Huomo Ewa Hanomo Entiman son Quantana Nanom Amobahe Moso ya mama kwa baba Nyansapo so pia
ya aya bafo kwami boku a wotoso mienu Otumfuo ankobia hene yaka ankobia bakwasam ade atam wa Asantehemaa sa ankobia ahenie no ane akonwa na bai abra abrimuo akon asante kosa na abrimuo besi asante achi na obafa asante Agyapade ade akoye enoma asante achi boy asante yirinum asante agudianum abrimuo de koy na wei ena masabe Dote okuru yo krabia de brawre nguma so na nida ho na oye anajo se obeba okuru ya friends ankobia na ode atuo asachira ne se sabia groto eba ankobia hene no asante kosa ono de wonko ba bia obaka yimfie no watra yimfie na wototo ne ma no hwe akire sade eba ya abrimo su ba oda na die no ebi nsibiem eti ankobia hene na na bogu kusi otosumienu ana ma wonsesi ai onidimade ne se asante kosa obere akire na okrabifo bia na fie no mu wono ane ewursa bia onana eti nana opoku kisi otosumienu Otumfuo ankobia hene ana ma wonsa wasa ewo ho no abra Otumfuo bepie bia no opia wono ane otwatoɔ ewo akire na ode Otumfuo aba sanse ne dibire no aya ankobia edibra nana ane ne tom ana na wo mo adru hayi ana yeda etwatoɔ ana na ebere sade be totuya ana ne ma wo mo ye nyina no obere na waka akire kura ho eti yana na ankobia hene Otumfuo ankobia hene ana oba sesie zawe abakwasemu a wodi wo wotwaka pa awa asante ahenie ani asante anememu kane na asante kosa no sa asante kosa ono ne ohina wotra kire na ore akire na niema ya boko ewo hono ma me ne na nani nkomo kakra ya kono na ye di nkomo kakra na no wada ma me akwa baba Nyansapo Ebro na pomu te sai na Yiadom na na be na me ne ka sai na da wuhine Sante ene brempon. Okay. Yera sante ene brempon. Yera ankobia hene na ebe nyasa. Ai. Na ankobia ni dibra ba sese ne sai. Tumfo ankobia hene. Ono na atuo ni ade no hweso. Se teteno se nananom kokko a. Ija no fie. Onhwe. Tumfo Agyapade so. Wow. That's asante kosa one wo ka akire ahwa entotoya bi ahwa akire na say ne wonya nipa to wa asante nyagro absia na no dem ne to monim ano no ankobia hin dibra no Otumfuo se du to odi kai ana oboye abra asante kokon na abrimu obesi akire na obefa asante Agyapade ekoye amna asante ni da ho sasa na tede a obebo ankobia hene na sadaachi bi wo mu kosa na wo mu niwa ankobia hene de obeka fie na oye ntotoye na ohwe fie sane eba ya okrabifo bia ebesi akire sade abrimu ayaya no na obefa abrimu anasa asante Agyapade etiane wono ana wo bai Otumfuo bedwam bia so a wono na ya no odi akire edoba to santen no aya na ankobia hene ana edi akire so ohwesa obeba wo betena se bia awo amansia premre bakwai ana yade ani echiremu yi na ukọ amansia dia ne ka amansia premre a ejina ba akopẹ aya bakwai manhene ya na na no ne dom won mato santene na wo mo bai yetimi nka asante abakwasam abra amansia premre yeberi wo mo na yade wo mo afrimu awo etina na ane ne dom ana ato sante na wo mo bai dietienie abra nananom ye omadwesa wo mo nam na wo mu chi no mo pe baabi agwagwota no wo mo kokoduru baabi akwaye no mu no na aboa ye frɛ ne se opremre wo ba no ba beda nananom anchan no betra na ore nananom wonya nananom hwe etibra nananom ani boso no ana mo se we die amasia premre pa eti amasia premre wo ma wutedi no sa na etie bekwai mahire ana wone ne tom eti wura benchire ni mu a ana ya tro de agum no amasia premre na anu ada ye nya akwanya ya ne di nkomo no ya na ne tu dwa ama ye hu ye ebi anu no eti na ana ne tom ana ato santena wo mo ayi wo mutia wo mo ba no amasia premre fo no o premre won kanipa o premre won hanipa o premre won pu ne ntaso mu nipa so wono ene wo be o kodu fo ne ade fo a o sisio ma san wa ham wono ana wayi ni ti a wo be na ne mo firi mbakwai ya ma mo nyira akwa ba bia
eti anono yana na ose kojo abebio ha wakwan anu wasa abebiem amanse premier ne difo kodurufo no ba ma won sinsio mansa no ahamwo o premier won kanipa no ha nipa o premier ne difo na so fena ne ade antete ne manfo ono eno no amanse premier gina brane yentimi nka asante abakwasam anka asante ayenie abrebe yi amanse prefre ade afrimo asante bakwan nananom yama munyina akwa aba bia na wayire ti a oba ye na aje frempon abebio otosumienu ono anene dom na ato santina wone ne hema ana abai na yeni nkoma kakra na yemisa ye nana asamba akumienu na no wadama ohene be na abai o na natafo hene aje frempon otosumienu wone ne maame obi atakoto sumienu abagwasem kakra be na abetimi akade ama ya me hu afatafo ane Asantehemaa ho tafo de wo ka ho abakwaso ba ye ka asante atafo ka ho tafo so eti mutetemai manhyia Otumfuo bokum hene bokum foko na tafo hene dano okay ese bonkum hini ni nyina no ye na tafo hini aje frempon abebio ona dano yes okay na za ne na egusu ye Dote ye na ye ade twato ade o twaka wo mba na ni abre pa na ni abre se amamre kwa na ire na da fom no okay abusia samute ya amamre ni amane kwa so no na yire ni mpon ana na aje frempon to so mienu tafo ahene ona da fom no eti okurani anya samketo akra okurani ma papa okurani mapa ana wore sade be ya bre twato a na yire abawe na ni achi na antoto ya wo ho no waye ade ama no ya na aje frempon to so mienu na pia ya mo akwa aba na no momode no mu nkyeremu ye pa amfa amanse de aka no Nyansapo de anko na abenya ne sa na bodama mame mu akwa baba Nyansapo so beju so aburu bodama wo hene be na bai Jankoba hiri Otumfuo kwanse tuo hiri ono ani Jankoba hiri oh okay ya ka so Otumfuo kwanse tuo hiri na wan oyo Otumfuo bofo okọ ha ede bre Otumfuo emani eja bibibie oh okay owe nam okay nice oyo bofo Otumfuo okay mami mi sa mi rai so baako na yanko mami wa kwa bai yo mira udini nya de say ya frɛ me ohene badanso ɛyɛ ɔbɔfo atwumakwa abo akyeda kwa nanse tu ebere mpɔn ɔna ɛyɛ Otumfuo kwanse tu ohene yɛka kwanse tu ohene ɔkɔ ha ɛde ma nanse tu ɛde som yewura nti Jankoba asase ɛyɛ baabi a yewura de ama ɔbɔfo atwumakwa abo akyeda kwa sɛ wɔnkɔ ha wom na ɔmfa nsom yewura Asantehemaa eti ya tetena na ne nyina wada so ye saade no oh mira wadaro ma enani na nyina isan se oye bofo nti no oda so ko ha e de ma yewura eye da boni bia no ode nam eba som ebe som Asantehemaa wonderful eti anam bi tse na na obofo ti ni eye nam a obofo de baye oyo otwe ene akrantie nom apese esa nam ne nam a ye de som yewura aya dan na onya sabodin we sabodin ni se kan tete wo no ye nananom framentuo mo de hayo framentuo mo ne ba efri efa ne se bechem ena ye nananom ebe so ye na yewura ade ye koma na ato ase hene se o ma ye baabi entena na ye so ye nkɔ ha emfa sam se na me nana ye bɔfo nti no enu nti na ma ye frɛ no ɔbɔfo atwemakwa abo akyeda kwa na ase tu ebo no berempɔn medase abusia abakwasam na yewura no wode agu wode amai Nyansapo so nie ɔbɔfo atwemakwa dankwa wono ana wayiri ti a wone ne dom wo bɛnti sɛ owura de akura brantia na ayɛ ɔbɔfo honi ane ayɛ ana etuo ekura no ekura no akyerɛ sɛ wɔyɛ ɔbɔfo papa sɛ owura ayɛ ɔbɔkɔn ana da ne kɔn ho awɔ hɔ nom a wɔma yɛ saa oni na ekura abrantia na ɛso a odidi ɔbɔfo anim hɔ eti efiri tetente de besi na ana ɔkɔ ahayɔ na sabe ɔbra ɔde ɔte okuruwie ɔkrawie ane bra nwoma so pem so Otumfuo sɛ dutu ewura munam emu onya bi no ɔde bɔ na no so eti wɔyɛ nipa to a awɔ Asante ahenie ane ne hyehyɛ mu nana ne nana no ma aba ya ma mo nyina akɔ aba bia ano no ai wei ayɛ nana asafo akyɛmfoɔ baafo akyɛman bonsu a wɔno ayɛ asafo hene wɔno ana wɔyiri ti a wɔno so abai
amamre mu no sabia ko donto na nanso aka na nanoma krafo a endei ade ato wo manie na wo monso so ate it is already na animu a ware besen ama otibi asra na anim ewo ho ya be se kwa bebem na nke betimi na nanom bi adi nkoma a na nka wo mo aboaye ama ya husane esitie ewo ho na sane aduro no adura ni bra ana ye de twato anya asam ketwa etu obi owo twaka ewo Asantehemaa ha sikadwa ase de obi ade na ni bekirem na ebre twato roni bega se wo show last respect na ode ama ye nana bradu Yiadom otosom yensa sane be ya bibia be kama eti ano ene ewu ni sey na na asafo ine ya ma akwaba pia ya ko nana Konadu fie Asantehemaa be nkum no ono enye ni paketwa Manhyia mampon kontonchi ebu ehia kuma nana ene wo mo ohima ahofe foto mro kokko kontwitwaye abasa rede nana ene ne dom etietiamu efri mampon ton a wo mabai nana afidie kafra sanse nana ediamia enche ena da asebra nkasa efra ne ntoma wotintin mu anche ena afei nana Konadu Yiadom otosom yensa so ekoi enti Manhyia jie na minie kafra Agyapong kranza mahene eno no ne papa ena seseyi ade ato nani eno nti wo bai se wo beboa se de yewu ne dwa da brada ne uku ada no kranza mahene no nana ya mama kwa aba absia ena de adura ni bre ena ye bre twato nana Konadu Yiadom otosom yensa Asantehemaa aheniemu otoso dunan ne Dote ye de twato kra abrewa be kwa akura eti ena nya asam ketwa na akura koyi nyina mu no se ebeka fontonfon so edi mutintiman pa eti entimi nko abra fontonfo ye beyi na jamuo na yenya ye nana fontonfon hima Otumfuo fontonfon hima wa hanum a ya ni bedi nko tiawa na wada ma me mo akwa baba Nyansapo meje wo so pa na abom te sei nya me go so hweye fontonfon hima edi ni nyina de sei na mecha Dote krare ene brare so ne fontonfon hima no na mecha de Dote krare ene brare so wono anane ye ne na wede mamini kamza tia me hu se me nua ba bi te wonche wo ba na me nua no wono so odi akonwa o mo se morning krechie no se de esisa nya asem ketwa enti fronton from him a ni dwumade ni sei wa wo hwa twini yesi we ya de adwuna safra no ya ebo ye wura chidom ye wura ni bere a ebo ni chidom ye wura sere so a ebo ni chidom Nese enije mo areho mo fronton from ye gina ho pa me wura wo se mo de de na asra no twene no ye de adwuna san ene efra no kente ayo kente na achechere ho ne na ne din ne adwuna san no adwuna san tete wo sa na efre no kente ne din ba ko ne adwuna san okay enti enne ye de twato yi ade ne ye ready free fronton from ene ye ni abre papa ye wura ni abre a ye nso ni abre enti sede tie bia de wura ne endam bia twene ne di nachi wonderful yenye ne nti se kane no na nka fronton from de ye bo a enke ode se kan na timiti sudwom esa no kura be ne wo sase no kura pa eno nti na se twene no se obi be sabia jesu owo ne mpaboa na okoha ne ntoma nyesa wote se bomu a tese dase abrawa no ama wokra so wobesa kra wo yi mpaboa ansa no abo mu ase asre ate asidwom eno kura pa se de okano no pepepe twene no yensan basabasa enti me anyime mpaboa mo mu ase a ede ne betimi asie ubenya amane pa me gina ho a mempene na wo ohima bi kura free ba bi ba no betisim no wo sa me ko ama ne wuro ne mpaboa wow fronton from him no ena form ti ye na twin komotia ye wonu dwumadi titiriwo ani senti afronton from na na esre a na wa rehoma still eye fronton from no wa chemu de ate ne mo a e wo samo sa ne wo sa de wo sa oye nyina tie mfansia
na bra bo agu so a enche na de oti okuru yokrare ene bra we ngoma so pem so Otumfuo se tutu abebi oni edifo okodurufo be ma wasi so mansa no am akro bra ye fia mpasa chi kotokohene na wayi ni tin wopie na wakodwa bonase no Nyansapo se de emunim no ye sane we madwen ba kwa so amamde a de aka ne yenko ne yempa nimdifo a wo mutiri mu do na omobo build se ohema ne no omo so ento aso mfama mo pia therefore ye wo Manhyia efikasia na nkasemu amamre atenaye amamre aginaye samle akakakra na de oti okuru wie okrare ne brare ngoma so Otumfuo wo se tutu na wo pie a wo de nani akyeremu e wo dwabonase edi sawra ye nuan matanefo wo ma ye krado ye nuan mbramafo wo ma ye krado wo mo anwuma mbato atanefo aboabo wo mo ho saa so na fronton form aboabo mo ye nuan ma wo mo so edi de oti okuru wie okrare ane brare animu a wo mo sadi di nanimu wo mo so guso wo mboabo mo a obi e wo twaka bia abra Asantehemaa be pie bia no wo mu nya ye krada ena enya samketo wa akra eni bra na ba esansa na ye de twato kra ana ene ye ya ba se mienu oh ha ya ntwa wo so wo ba e ma na esade di wo henanim no emufua eno no a omo eguso boabo mo na ya hwe sade ahosiesie no betem ye hwe wo mu guso boabo mo ya ne hwe ne ne eye wo mu eni nkomo na ye hu sade ahoboabo no esi eko eho fa kamera ne bra na yenre ye nuanom mai wo mo boabo a wo mu guso enne wo mo ye bi nuaba ma me mo akwa ba Nyansapo se boko de ene ye hu ni se moni abre pa enya asem keto a ene ye bre twato kra e wo nana Dote yie mu a mu guso ye sham ho e de ache Otumfuo ene na ye de twato a ye koja ye nana kwan se ene de ye re ni abre pa nti sansima nyina na ne ni abre na yakoye yewura adoso afo idie ye yewura de owo mu no enu amu na yeso yewo nti ene de areho pa na yewo mu ne no mame na wase awza wo yewura adoso afo eni bra ba wo mu gusu siesie omo ti aye ni tiawa na yekọ mamere mira ba konso e wa hanom na se de wasi ayehya ne nsa ene ade no mimisa no nipa kwa wo mira mo akwa baba Nyansapo so ojo so wada ma na pom te se adumo menwu se etuo ekura o ene se de wasi afa hu wada ma obi nim nipa kura hwan ne me ya Asantehemaa tuntuni Asantehemaa ni tuntuni okay sabi ebro sabi ekura to ye ne edi tuo bo na ho ban yes you see any idea sabi yes ya akrabo na jete Asantehemaa tata sabi ya tutuo ma obia hu mani pie mo se sabi kakraka e ba na bibia si eno untini ahu yesa no okay lesa mo de mudwumadie ne se ebra wo hene epie ba bia wo ko bia no modi tutuo ebedi anim kan mo obia hu ne se dusu di dia chire ya ne to ba ro ma maka ne di tuo bo na ho ban wa chire nti ya to akrabo na mani pa hu se sabi ebru sabi ekonto kakraka e ba na bibi su asi na ni su abre enti na ye boss amano no wow patona din ne say patona from akwasi prempe yewra akwasi prempe Otumfuo tutu hene na say tutuofo no emu ba ko na ye ne no abon komo ya wo muguso ahoboamu a wo mo boabo mo ho na afei wo makọ atanefo no ye no mo di nkomo dada na yenso ye na yensa misa ana ye bire twato me nua ba wo din de say me ba twa fra me Selina na me din pa ya de to me de ya Asanto a Agyapong me no yo na ya Asanto no e de ne kura we e ya atane jumadi amudi bedi wa ne say ene me wofa to aso yo ane ne wofa to aso ma ye nko wofa din de say Midini kwa kuja feke di asempa. Ana ye bire twato na kura du Yiadom otosom yensa ne Dote yie mudumadi a mode saa tani ebedie ne say Yo eye amani efitete ye nananom abe nanam kwa akon no na mirafi ye fiti na se kwade de na se atane hene ehon so ankata na ofiri na ene se abe nanam kwa akon no na esumaduro mu etiye Otumfuo anase na nayere onzu fiti na se ye nanano no oro na abra babasi omukọ akon na omude omani aba no na esumaduro mu omuhu ba bia no obabese de tete etwitwa saadi wei adi gatu mu adi chi omukwai emo beduru kumase anu nti ne frɛ ye atane akotene okay nese esumduru Asante e wokon mu ene obabese tinimi tena asedwene hu se aben papan a we mekaka bo bebetima ye to jade aba ye nana
ene twa asasa no na me yebedu Asantehemaa na nani din de say na nani din no again no acha kakra ni ntino ha anya hwe na sa abawasam kakra no so da ho no ayo oba besia sante ko sa esum dura Asantehemaa no oda ya no odo ya no ohu ye sa abai papa yi ya je kire ne yakabo mu ye je jatum a ebetimi asren na adi na nanom anim na soja ko enu na free ho besi nne wo mo ade ya sabi Otumfuo aba enche se ebia esumadu na so ya amamra ne amane a wo mo didi animu ade kire sa atanefo efiri tetentede edi besi sambe no wo mo dwuma titi no ya ne aye from adi nkomo ya ne atutu ya di nkomo atuntufu adi nkomo ane ne atanefo so di nkomo eti eguso omo mu otwaka awo de oti okru wi okra ne bra nwoma so opim so Otumfuo se tutu Asantehemaa probra ye fie ampasa chikotoko hene ne opia omo mu di mu atintiman amu okono yeguso ya ne bi di nkomo maako ye real fonton from and ye real Otumfuo and aba atanefo so eti baton say atane ma kire mu ye tane se je edi entina di wusie ne pie boyemu edi entina nwisie ne se Otumfuo ebia so opia ebisie ne ade ne pam susumboni bia woni ekwan mu na tete oda ho botaye nso no botaye pa no eja no asran no ne wisie no so pam susumboni edi anim nyina wow abusia ba ko panyin so dia betum no sa wisie na aba ne nyese ye wisie kwa ne botaye ne sa no so pam sunsumboni sunsumfi ebie kwa mu de ma wo hene eja ne sen no na wisie no so apam sunsumfi ane nsumboni a sebe aye na anwe se ebia o be ye mrento asam abra ohene epie enti emwa wo ewuram enti nananom kwa akon mu na mu wuram no omu aboa bi ehunu wisi a odwane anu nti anu no ebie emwa epam mwa omu wo ekwa mu omba hunu huna nipa na omba chi nipa no ebisie ne pam wo mu am wo mu kwa chiri awusia ano no de yeri ka de ahimase ne eye de twa to nya asem ketwa kra ahimfo ebeba ne bi edika abadada abraso se Otumfuo epie ene wura dumienu kra enyamoy ena wa sha ase a wo pie afei ena abodu ba ko apa ho sima ba se de nan num ekwa wo hene apie na se de bia wo ye no se hu se wo pie pe obehu se yawa na ya yehyen aba kakra na egum ene ade a ejina wo ma ne ma pi ansana ne kremo aba ansana no wadi kenwa Asante Franka no eno na wo se edi kan ya ekwe obehu nsafo ahene na wo mukura wo mo nsafo zana menjenfo a wo mo sen men wo mo so ato aso enkakra sa sante ne bato obehu ayenu anma ya na wo mo ekurekura abe man na ya ka ede abomu no na wo mo so dwumadi ni se wo mo de za tenten stretch kwan ede ko se de ni dika ni bi edi nkomo no enwisi ewo no epam sunsunfin ni sunsunbone ebie kwa mu abra wo he eba de ja na ewo no so ahyen akire kwa mu
saa pɛpɛɛpɛ. Afei ɛna wɔhene wɔyi ne tie sɛ wɔyɛ drada na afade a ɔfa yɛ no na ɛyɛ ɛbra a akyɛmpem da ne to yɛ no saa afade no pɛpɛɛpɛ ɛyɛ nnwentoma a yɛde sedeɛ ɛde abobɔ mu ɛna ne kyɛ no nso ɛyɛ kɔtɔkɔ a yɛde ne nkasɛɛ ne bi ɛna kɔtɔkɔ nkasɛɛ ɛna yɛde adwira ho a ɛnya asɛm ketewa na nso hwɛ na afadeɛ no ɛne etwa toɔ yi a ɛkyɛ no ɛda mu sonko ɛkyɛ no yɛde ntakra ɛna yɛde ahyehyɛ ɛkyɛ no ɛyɛ ho fɛfɛfɛfɛfɛ ɛna yɛde ahyɛ no nanso ntoma na efira no deɛ obi nim ara sɛ baako na anaasɛ foforɔ a ɛsiane sɛ ɛyɛ tuntum sɛdeɛ yɛnim baako na ɛna sɛdeɛ ɛnso ɛbobɔ mu kama wɔhene ani abere fi dwada no benada okuada ne nyinaa no bon sɛ ware bese na ɔde bi asrasra n'anim ɛwɔ hɔ no mo ɛnɛ nso yɛ nantɛmo saa pɛpɛɛpɛ ato abese no ware bese ɛna ɔde bi asrasra n'anim a ɛnɛ wɔhene anim bia no nso asan sesa ɛkyerɛ yawo a wɔwɔ mu ɛne abɛnidi a wɔdi san sɛ ne maame ɛna ɛda fam ne nuaba ɛna ɛda fam a ayɛ sɛ sotoro mmienu a ɛbɛn ne ha ne saa mmere deɛ yɛpie a wohwɛ a baabi yɛde ani akyɛn deɛ ɛn sɛ deɛ bia dwoada no ɔyɛɛ no no brada no ɔyɛɛ no kuada no ɔyɛɛ no no opie firi ahemfie se a wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ n'aberewa hɔ no wɔkɔhwɛ n'aberewa ani akyi ansa
amane said ye tie de bia no sanya akura mpo na abrewa kwa ansa na opem so obepie na wako dwumadi bia ase na osori a anopa no odika pie kɔ hɔ ekokyea na abrewa bisa na pom afutuo bi a waje de afiri ne hɔ ansa na ne dwumadi wo so odi ne da no wakodi owom sɛ wakɔ akura ade nanso free do ada na ɛhyɛ ndutu ase no saa na akra ɔyɛ afei no wɔde n'ani ekyire mu hɔ na wakɔ akɔhɔ na abrewa mare bi sɛ ɛnɛ yɛ bere di ka atwatoɔ koraa a wɔde na abrewa na bɛdi kra na abrewa akɔ akura sese deɛ deɛ ni akyire mu a yɛkɔ ɔhema fie ne akɔ akura na wɔda no na wakɔ akɔhwɛ no na mamra ne amane ɛsɛfata no wasa yɛ ansa na wasa aba abɛtena edwam.
Wamos opportunity here and Pim Addo 200 million. France chancel d'affaires. Appiah Secretary.
Right Reverend Chen Appiah, Right Reverend Dr. George Kote Nikwe, Right Reverend Dr. George Dawson Amo, Right Reverend Seven Teguosu, Reverend Samola Himayewa, Pastor Rafo Obe, Very Reverend Michael Opoku Tuasi, Very Reverend Mr. Opoku Agyapong, Reverend Dr. Douglas Okono from Hall, the entire clergy of the Anglican Diocese of Kumasi and all visiting clergy. The officiating clergy as the Chancellor, Canon Kwame Asiedu Basua. Denti ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame